would say radios. And now social media equaswa on quasori beam. A son said, and Nima ye yaned ye kikano, a many pema abamobu. It's a new penny GDA or badimu. Tenipa di wo GDA beshe dua and that from him. Now, so I say, who is high? Or no, yanko pon or boss soon as I saw the name in a one. Sir, there's often comparison and a woman. Sans that's more kind. I have somewhere at Dawa Elhome. Now, a trusting in a eba. It's a then you're being yanko ponas in chain. Yama ye GDA aquashi drianim from him. Onia or when in the hall. Now I'm willing to say a war. Search your uncle actually. Or can I say Matthew 6 verse 33? Or say the about Shahini in any kind, sir, at the Akanano at the back. And so you partly Jahini at war. We just turn out 10 years to her and not pay the account. Hallelujah. Amen. Oniano Creba could pay when Yaku Pansimu. Or be a pedo be the amen in the yafu to encourage your candidate in hypocrisy. Say we are see where you put aside, and I'm so. I'm Apostle James or can send me. James chapter 4, verse number 4. Or can send me. Yakubu Mumano, a tear and 9 more and 9. Was our say for Tiahi, quite. Munim say, we are set down with funny or tanny hour tanny Uyankupon. Tiaho, wouldn't even say we are set down with funny or tanya or tanny Uyankupon. What we are say Adam for far, who do we are sending a money a man that says what time Unyankopon, sir. But what you are somebody wouldn't him, sir, and then I made sure you may. I know correct. We are saying we are in the home many padas any. Yam we are seeing a man who money will fish out the windy. I have some case here. Or some can you be your sophobia or software when Juma and they say the Ajimqua Mizan is show on Sun say, young cock, Nian cancer and panning shred, and then a new pa. Ira. To our self for. I want to serve for. Munum say we are set for fun or Tanya or Tano Yankopon. Munum say we are set for fun and or Tanya or Tanya Yankopon. Only people of we are say, Mu Adam fan. We are so many geno. That's what Tanya Yankopon. Sir, Minia, we are since jam or cell phone. Lucifer, Satan. A one hour shares we are some a jam or sepa power. And to be although we are seeing money man say double and some Yankopon so noble and some so check against yesterday. I don't want them, sir. Hallelujah. Amen. Titi assembly. It is a one no baby I can quit just so much war. No what to watch you with home. So we are so near we are saying Japade. Ya more quantum we are saying Japade na. Next wouldn't need Christo we are mobile. Wouldn't Christa war mobile pa. Quasem. It will be Biala or say Midie. Say na measure. Now so sense the me here. Would fair yasin one punyan coupon. Would not so dear way. When you come a break, now see a trip to Uniani. I want to be need any beer. Wait, and ya, when you see car, when ya as I ya, when you see come on up, so now for the 1 year and what dear would did if I saw better was war. Minia, Obia Pahoto. Now, so we say, I want to now open a gina or body in Assamos. Amen, pa. Amen. Cause Obin the boy we are and I want to ho. The Doboni we are saying in Mrade Bay at war. Don't know what the matter. This all could December and what for no. If I told you somebody, say preaching back, Udumuno, Sans and near my econo, when did Jehu, and some huru and the yakan, Sans you fool, and then near my or suffer here, a finipaho. Me may cast some my own mommy a basso, na may cut the one who is and so who Nina swa, Nyankopon, who here, and say ye dear day, Abba, hallelujah, amen. Shasem work on Jeremiah. Odi for Kasa. Jeremiah chapter 4 verse 22. Okay, Jeremiah 4:22. Or say every say me mind edge me. Tia or say me mind de ben. Edge me. Me nu asem we woni twanko kun ya adwen ana. Or say me man de ben. Edge me e manage me. Woni me. E man ka say nim obade no. No kwasem. E na nipa de onyansa na adwene ade bia honema de. O mi say Nyankopon de. Okopo ba kra na. Opo ba bia. Unso ba ne to so
And that's all about Yakoko. And when they done our dream, some tobacco quiet, our me poba and toss an hour. And would dear woman, dear, only send your coupon to a self you send him my debate. Jimmy, Jimmy, one name, only pound year should be beer. I can't me send your coupon. Or your man quasi for ye, a manner and a new panel, and then in my debate and quasi for. Meaning a Bible and for Sabin to Bible. Dear Travel Cracken, and yes, for now better to be I said, Effa, Sabinim. Hallelujah. Amen. But you tell somebody about it is a one now, Bana walk of fun, and a Beman was he can't now walk on her. See, can't now when he can now couldn't be free. Obia Pesicadi. It directions now would Jane now when your Beman and me Pebemano, and now when you're a Yaman or when you're Bemano. Now wouldn't you? Wouldn't you? Beman na city free. Oh, the roots na kasa hine free. Hine ojina. Onya enya ade nyina ene eye papa. E was asiso. Say a man no also manage me. Say so be a payedie enti o misa ogba ade na asem. Woni me. Onipa nim nyanko. Oye man kwasiafo. Onipa dwen asai. Na woni hunumu. Onipa so ni hunumu. Wo misa nyanko pon no ache ne kwan. Oye bone ho anyansafo. Eneti oye bone kra na wo tu ni fo no de nyasa so kire se oye no onye bone. Na papa ye die wo di oni pani ni ma de papa na waye ade te se timbasa onua oba de no ho ono nwe ne wo no sese wo kure wo kwa na wo ye di pa na wo ye no so no de pa ma wo ba kwasem ka me do nwe ne wo hallelujah amen titi asam ni ye pa eti se wo ni pa no o penyankopon mu nyansa e so bisa ne ho kwasem cause on man na ye wo mu no asai obi ade nyansa na de ben enante osofo nyanwa o twaw asope nyanwa o twaw doctor nyanwa o twaw nurse nyanwa so o wiaw enipa asay and obi atraske kan ma bomu a oso ye doctor oh obi atraske bo we say me herba we say me we and one no wo hwe ya dro bi be mo awon e wu no bewu kwasempa ko so ho che no o kan wu no bomu no no say ya ko jenzima be ye de Bible atoso oh we were due for and so be for no kwasempa mami we are sapro this one we near na ho a ye de tronko kru e be sewa wa blabo no kwasem me tofu ene anopai ma woni mra ho so ye the we are sna de ben asai no kwasem we are sna say hallelujah amen shodi for be kan semwa Hosea chapter 4 verse number 5 o kan semwa aside kenka odi for Hosea ngoma no eti a aye enanyimu enum no wo se enti obasuntu awia ti ha onipa besunti de ben awia kete no atamanem awia kete no ha de ben atono isa so oni nyankopon hunim de no kwasem enti awia kete no ha de ben atono onipa na wo classmate ayeyi to ayeyi no so nti kwan biala wo be fa so a wo be yeyi so be fa yeyi so ayeyi hwa bibi no da keke bibi ni wa eda on me de ben keke wo do kokrom na se asase bi da kwan ho a ye nya hwe wo so kwan ekotwa blocks gu so hallelujah amen it is obi yeyi a akwanhye bi ade man yenka mu nsam njire wo yenka de we change order we ye kwaje sesi keduru ekwa no ukwa obe ne manyina ama o so emoja bi anim o emoja bi anim wudu ti ahyem a waton kra ama we awie no a ho ye ode no ansa ne de ho hyehyɛ de abema o horo sa yenye yie ugya so yenye yie na your how kesna so kan sinsemu jasema odifo ne kan em de pa so wo enti obasunti awia enti so ase awia ka tani pa de ben obasunti asna odifo nso ne wobasunti anadwo ti ha odifo nso de no nso ne wobasunti anadwo hallelujah amen minu ahwe ni enye obi oso yosofo ne yosofo bi odifo ne odifo ne mo se hwehwe ne bi se nyankopon ansa na be wura so de mbo ho pa yi kwasem aso ne so nyina ala no bebre ene ma hyase kwasempa ade ba kwa wo wiase ayo nyankopon no gba dankasan ahye asori a eripa no okode de be ne jere hyase ansa na etimagina zo bi ka sem ade be hyase ase na gina de a hunu se enye nyankopon so kwasempa ade akwanche na wo ye waso dem ma edipa ba so dem intafe de wo ye honkonkron afa de wo ye honkonkron elwade hu ye mobo amen mami me bi store na se me pa obedi ne ma hyase na agina asori se ko bi a ye de ne ma hyase de a na firi he we na se wote ase asensebe mami me pese me ka kire wo
bibi biela wo de hasians na tima ye biela no hu sa ehwanso de ben e de kire obo ade nyankopon ya we ono pa na ni hira ne ba wo so a bibi tinye de ben ensesa a chen se boni kan ipedua no kwasem hallelujah amen twase mo kon Jeremiah 6 verse number 10 Jeremiah says 10 why na men kasa men kire no o se why na men kasa nkire no sabre na me mo no kokko why no mo ne kokko na wate na wanso na beti asem ya meken hwe won aso asisi enipa so asisi o na wontimi ntie asem enti o kenyankopon adwenche nipa ntie ase sasa so na de ben asisi abrambram na wontimi ntie asem onipa so aso ntimi ntie asem papa na ewo mu no hwe aha Awurade asem adane won ahohora yes onyankopon asem obo ade nyankopon na ase de ben adane nipa haw enye won de dabi o kan kwaja asem finchim se nche nipa enye nipa de na ma Jesus okay sem hunu no kwasem mommy brother sister and someone shonkonkru mu this a wo nyankopon asem a nyansa bi no nipa asem be nya kwasem e dis a wo adwuma na so bi ye na adwuma yie na se ye bo na ba so a na ye ne ya e kwanko be fa so be nipa asem be fa so nipa asem kwasem pa o preach wo radio na say wo ba bi a wo preach kan kwaja asem pa na se agent bi wo adwuma mu a obeya me ye yiwa firi wo kwasem sansa nya sempa na ote ye onipa so ote aso dem so akwan na ofa so no enya kwampa edu so ka kwampa san kire onfa sanso oji obiku osan yi title aso dem osan bofo la kese wa so dem so for nkada oh emobo mami tenie obodo sanka nwame sisu biem ose why na men kasa men kire no onipa ben Ghana for why na yen kan nsem mo san kire na me mo no kokko why na yen mo ne kokko na wate na why so na beti asem yi hwe won aso asisi enipa wo wi asem ya so de ben asi na wontimi ntie asem dabi asempa na obeka obade asempa no enipa ye de ben anti ase hwe Awurade asem adane won ahohora ahorade onyankopon asem na obade ya we no na asem adane nipa haw ente na wo preach pa o tete yen and no preach no and we are saying no asori de ye kwa ye nche hey wo kan kwaja sanche nipa enye won de asempa no wote a enye wo de hallelujah amen onia seekers of the truth ministries and all tien ken ye me da for ye shi otafo na se tafo do mpom Miriam me number ho obehu wafre be tie nyankopon asem o how be da wo so a o di asem ri a ye pagya se so how dey e tuira sa pepe be yira kora ese tuira ye ma wa kwanche nkonko dwale isuo me ma nkonko chinchi enko huru animu nu sister bi last time buy o how obaya akwanche de man se ohu nanimu ngu gatam gwata ka da market onku gyan no huru nim 3 times hwe we nya bosonsom he emobo obaram se gina heya me ma wonko gina heya waji gina heya ne mo mpae sa de na sha ho ne se ntu nyira enye oil enye foda watanya candle eya asem no enti se wo ye giridi ma pa yo sofo ma pa pagya wonsa ade asena Peter kan o se carry drifted de mini yes di mo sore na nante adan ye butu nyankopon asem because of sika ye funti oh nipa so pesa de ko asempa ne ba mu kika wonte asempa no hallelujah amen onia me fa won kwachiro me no me be ka ankwaje na asem no me bone tofa kire wo ne wati metie ni ye no nipa na oye nyankopon ba ote ni we ya ne ho dwi no ote ni we ya ne ho adwi no na obebisa se edinsem we nyina wo ho ne yenka na e wo translate mu menu ba bia menu ma so for ko Bible school no menu de we kosua ye aya wra wo sam kase ye because ono ase quotation o kan a e so on quote on kan because o kan a e yo no ankasa hallelujah o kan sembo Romans chapter 1 verse 21 Paul kan sembo ha Roman fo ngoma no eti ba kunyuma ya de nu ba ko no efri se woni mo nyankopon de tia o obia ni mo nyankopon obia le ni mo nyankopon nanso wan hye ni mo nyam so onyankopon nyankopon nyam so onyankopon na wana na se ye na se nemom wona adwene ye nkwase adwene ya onipa adwene ye nkwase adwene na esuma hye wona koma antiase numu no ma ahye nipa koma ntiase ye be ennimu no emma hallelujah amen hey mommy brother sister o tronkonko de kita ensem wo we are super so trema o di tronkonko we bobra o gina amen o se kan bi we mo se be every say won mo nyankopon de enipa bi enu nyankopon so na so wan hye no enmo nyam so onyankopon wan hye no nyam se de be onyankopon
na wana no ase enipa bɛdi adanseɛ kɔma me ɔsi na mmom wɔn adwene yɛ nkwasi adwene enipa da sani agyinifoɔ no yɛadwene yɛ nkwasi adwene na dodoɔ sum ahyɛ wɔn akoma esum ahyɛ nipa akoma a ma nteaseɛ nim no ma tia o akoma na nteaseɛ nim na esum ahyɛ ma etu kenya ko pasem nteaseɛ ma na ɔka nsɛm hunu because na adwene yɛ adwene akoma na yɛde bɛn asɛe hallelujah amen binuanom etu yɛ sɛ twɛn na da hɔ no ho ɛnyɛ wo nti na ɛnyɛ maame die o na papa die o ɛnyɛ busuapɛ de gya padeɛ ɛyɛ de ɔde ato wɔ dada nsa na menu mmienu yɛ ba efi ɔbɔ adwene mu na ɔhome hallelujah amen ɛti sɛ wopo a nyɛ nsɛm bie ne hɔ biem hwɛ sɛ obi yɛ watena akuraase o a ɔmaame ade kooko atɔn ahwɛ no otu kwan ba ya akonnwa no maame te so no ɔse no ɔntimi ntena so kɔhyɛ ntan ɔsɛteɛ senɛteɛ ɛmmerɛ ɔkɔ skul neɛde twɛ ɔnko kyerɛ n'aseɛ ɛna owie no ɔso ɔkita no phd nti ɛnɛ no ɔmu bible bible ne yɛ pepa bible deɛ pepa bible deɛ nka hwee ɛnso ɛna wo maame no tete wa woanyɛ korɔmfoɔ hallelujah amen ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm pa ɛti hwɛ me nuanom agyinifo ɛnɛma bi a ɛkɔ so owiase no yɛn ne yɛma kwam ɔsɛfrɛ de abɛtenam ɛntu adeɛ baakɔ bo nsɛm kyi sɛ ɔbɛbɔ konkwan brabɔ na ɔbɛgye nyankopɔn asɛm nso nante so ɔkyiri paa amen amen ɔka nsɛm wɔ Jeremiah chapter 6 verse number 13 to 15 Jeremiah says 13 to 15 na efiri wɔn mu akuma so tia o efiri emofra so kosi wɔn mu akɛseɛ so ekosi mpanimfoɔ so wɔn nyinaa yɛ adufuru pɛfoɔ tie adufuru pɛfoɔ na ɛde bɛn yes na efiri odiifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ so ekosi sɔfoɔ so wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ hallelujah amen woka wo yɛ ɛse ɛyɛ aka deɛ menka obi deɛ menka hwan deɛ hwɛnko kɔ asɛm ne ɛka adiifoɔ so kosi asɔfoɔ so wɔn nyinaa de bɛn nkontompofoɔ odi deɛ na ɔyɛ de ɛna ɔmen deɛ hyɛ nkɔm maame saa nneɛma wɔ nyinaa na ɛwɔ hɔ a ɛsɛ nipa akwan praise the Lord amen ti asɛm no yɛ o ɛtɛ nɛ na ɔtena ase a wawie onya so da mmiɛnsa pɛ ɔso yɛ odiifoɔ ɛti me nsa ehu odiifoɔ a wɔso yɛ odiifoɔ mɛkyerɛ edu baabi a mɛkyerɛ mu ohun sɛ odiifoɔ te sɛn na wɔn sɛ odiifoɔ so teɛ na ɔsɔfoɔ so teɛ na wɔtumi hu sɛ teɛ ɛne yɛ pɛntiɛ ma asɔfodie no ayɛ tan asɔfodie no ayɛ tan yɛnya baabulu bi a ne akɔpɛ cross bi ato yɛ kurom na ɔde si nkurɔfoɔ sika korɔmfoɔ ɛso yɛ dɛn bɛgye nipa di wakyire akɔ saa sɛ nipa adwene ade bɛn asɛe verse 14 kɔ na ɔsa me man kuro adwenhare so ɔyɛ dɛn ɔsa me man akuro adwenhare so oh hallelujah amen amen brother hɛ ɛmo bi mfa ne nyansa nadaw ɛmo bi mfa ne nyansa nadaw ɛwɔ wiase mu na kanyɛ Ghana ka menim so obi timi tena ase na wɔntimi ahyɛ so ɔyɛ Nyankopɔn a aba asase yi so wei ba asɛm yɛ Nyankopɔn bɔfoɔ wei ba asɛm Nyankopɔn somafoɔ wei sɛ meyɛ ɔsɛmpɛkani na mefi Nyankopɔn bae wei sɛ mene Yesu na teɛ wei sɛ mene Yesu ne ɛkɔ nsuo ɛnkwasasɛm sɛ yia na ɛkɔ so o Kristo so mu yɛnyɛ nipa mu ɔnka sɛ bɛnhyɛ nipa Awurade hu yɛ mmɔbɔ eti kwan bi a wobɛfa so a wobɛgye din na ɔbɛ nipa bi bɛdi wakyi no wobɛnya ɛyɛ dan wobɛnya nipa kɔ na kɛnɛ obi tumi te ase ware ɛwɔ ma afei na ɔbɛkyerɛ Nyankopɔn ase deɛ Nyankopɔn bɛ wi ase deɛ ɔbɛkyerɛ Nyankopɔn bɔbɛrɛ si Nyankopɔn teɛ onipa da sani wɔnyɛ obi a mmerɛ nkyerɛ wase wobɛkyerɛ Nyankopɔn ase wo sɛ mu na mmerɛ Nyankopɔn ɛbaeɛ fɛ sɛ ɔwɔ hɔ no na wowɔ he wo nso sɛ sɛ ɔbɔ adeɛ wei mmom na afrɛ wɔ na wobɛmu bɛkyerɛ n'ase ɛyɛ awerɛhosɛm amen ɛyɛ awerɛhosɛm papa amen ɔsɛ me man akuro adwenhare ka sɛ asomdwie nso na asomdwie bia ni hɔ atamu dɛ ma wiase wie bia nsɛe ɛde bɛ ne han Yesu fɛ Nyankopɔn fɛ gya bia nsi nipa biribia di wiase onipa hɔ agye w'ani didi nanom deɛ bɛ na hɔ ɛi wo nso obi yi sase ɛka nsɛm a sika na ɔpɛ adwen kɛse na ɔyi su na ɔtwe nipa adwen akɔ sɛ yim me nua ba wotie me nua ba ma wotie mi ɛma wa bɛ mu na Kristo gyina wakyi ɛmɛ bɛgya wo hamare no ɛna obɛhyira wo ya meka sɛ Onyankopɔn ba paa ɔbɔ de ya w'ani ba paa bɔ no me nua hwɛ wowɔ ahokyerɛ mu Kristo yi wo firi mu ɛsɛ wo fa mu na wayi wo
That's what you say no. E do catch and say media me ntia say me fewrade me ho ato me. Hwan ne catch wo. O fewrade say o fewrade na ente sa wo be fam wo yi wo firim. Na ya dance here. Amen pa. Amen. O etie woni ma wo no bebre. Se wa hu Nyankopon ne ene na kwa mpa no na se wa mfa so a say na wo say. Say na wo say. Hallelujah. Amen. Jeremiah 3:9. Ko asede. Na adwamammo a wa mu ne hwenti. Ti asem yo adwamammo a enipa de sani ye mu de hwenti no. Ogu asase no ho fi. Egu asase no ho fi. Na wone amen. Ti asem ne ye adwamammo enipa ya fa de se enye hwe. Adwamammo de o so de enye hwe. Adwamammo de o ye den a o ho be yo de. O be fo ba. Hwe. Ye mu de hwe. O se no na asase no. Egu asase no ho fi. Na de ntia kwai. Na wone obo ni dua eto awade. Ene obo ni dua to awade ndo ma sa ha ye bo ntem do ba beto obefo ba. Odi bo beto obefo ba. O man se we se na ogira no ha ye mango chi o de ba betale mango no ono ba beda. Te mango si wa mango ntimi so. Oh. Pe ntimi so. Agudo ntimi so. Ye de bombo ato. Dey na ko so wiase. Ye mu ni hwe ya se asase na pro. Onua we are some modu to can same was Psalm 62 verse number 12 or can same wo come Psalm 62 verse number 12 or can same wo ha e de ma wo mfi say atemwo anasusue bi e da ho emoni parasani or how ho Psalm 62 verse 12 na wo awurade na adom wo ono na adom wo no obetua onipa ka o se awurade na adom wo no obe de be obetua nipa ka obetua nipa da sani ka se ne nyuma te se de nipa da sani nyuma te me emo bi na daw emo bi na daw teachings ni preaching se kwaso aso dem te mani pa wure fi atamo mani pa wure fi sa asodie wo ho me ka kira mu ahunu wo post na wonya ye na ne no wa ya skata nipa nyina fi wona aka wonko ha no hwani ye na betua soka Jeremiah 9:1 o se de oh cemetery yensu a na mani ye nisuo aburo a anka mesumi man baba wuo ayawra wo sam kase ayawra wo sam kase pa ye na me ka se bosu egu no ebi ye nisuo Nyankopon ni wa because asase no ya de be ya se no praise the Lord amen praise the Lord amen the Nyankopon su na ke nipa te ke be so osu ka mesumi wuo eya tete bia akwese wa ye japade ato na wo bebi afa de be ese no ade wo ato ma wo ma se da che ma ho nchire no bi so se no no twa sase ton wo na wo so wan ton wo se no ya sin ka mesumi ma baba wuo awia ne anajo hallelujah amen nipa cho ye wi asemi wo kan wa ha e wo kan say John chapter 14 verse number 30 o kan sembu ha Yohana asempa no etie ye edu na nyimu ye aduasa no yeti Nyankopon asem wo se na menemo kasa pibio o so ne kasa pibiem na yesu difo no reba wi ase de ben so difo no reba difo no ye de ben reba ahe yasem ehu e we ye me say asem na kan yo o se onni ne o se na menemo kasa pibio na yesu difo no reba yesu difo ne ba oba na onni tumi biara wo me so o so onni tumi biara de ben wo me so na me no so an o bu tumi ye de ben o wo ye so ero se mo sa so de su difo no no hallelujah amen menia ona wiase so asase so chachinchin o se ne bi di me so oni me to na mode ye de ye den wo tumi ye den e wo ye so sanse wa fa wiase di wiase so hallelujah amen mami bebi ase bebi abutu bebi achia sanse wiase na ade ben akake na adane wiase na akake na adane temo bi enadaw because ye be worry ye be wowo ye be tutu kwan ye be yedwuma ye be ni bebre e nkomhye no wa town wo worry wo we o preach so many years nipa ye de ben ante na nkofo worry wo mebwa na nkofo so bo empata boy bi bebre sa de wie ble so te ye be worry ye be sisi dan ye be tutu kwan ye be ye to fremu sa sidua ne ba obeba temo bi nadaw na wiase we ye no da many parasani sa edu kwa so dem na so from preaching ka ewia samonchon so from business and oil day me kan kwa na kire wo edu wo so from adwuma ne sen se wo nim so from adwuma ani pani binim so from adwuma enu nie asofo adwuma ne se de yen kan sempa nkire wo ade bai ayira ne empa fo de ma ne ma yetutu ahomone ese ade osofo titu kase se ko ka sempa che nipa enye business nye sika pe
ye tu kwankwan zima kwa ye nya zima be yi kakra bi a na de babra de be ato ase mi odifo kono say ya that dem krofo sa je krofo sika enipa so be ko enipa so be de e be ko ani de se basa na apple ye to apple sen apple 5 cedi no akono so for so de akwankyerema na wo to apple 1.5 150 Ghana cedi se nipa dwena de ben ejimi onia ayabra wo semo ebibi ekoso wiase edebe na magana ede nesisi wo wiase miante se nipa dwe aduru sumunti no bibre ko se wiase we asai se wiase ebutu sanse asase sudi for no sorry na oyedwuma di nipa pem ekoso yim awusesie ben awubo ben ena waye menia ma enyo ho bone ebia bone a wo mu tunu se yakopon tu fa nchaw onte nenka enne na wote asemo ya dwane bra na ya meka say station we de yakopon pa na di begru say oma we semu say me sase di station echi ache wonti metan kensem hu bi ade ope hallelujah amen nemo obeka asema esacha adwene amen pa amen te say wonti a enye say ya ho fa bi adom bi menia wodo bi echi sebia wo temi ebia wodo bi eku echi woduma enum ana wo hwe ho popo obi ku o hwe bia papa we fria ka kire wo say wo ko program wa beda boy ketekete 18 years genchen papa panimu o eda ho ne ma school fees to onye den ontua abawi a wasi so wo mo bi ba school fees bono ne na bra boss ya se oni pa no su yakopon bi se fro nchen oni pa na bra bo oni pa sayen eda wo so ehu menu se say odwin senimo we yan na se obi timi ka cho say ewiase wie men kan wasam de a na eso ti ase go so enkom hye ese bam ye wonkofo a wadi ka de oye woye fun de wo hia na mo onyankopon adwen de ye to nchen. Praise the Lord. Amen. Shall see more Romans chapter 3 verse number 10 to 12. Romans 3 verse 10 to 12. Said your watcher say, Otini biara ni ho. Otini bi ni asase so. Oba kumpo ni ho. Why na ho? Obiara ni ho a owo entiase. Obiara no wo entiase. Obiara ni ho a ohwehwe Nyankopon chi kwan. And no can sampa nche na o kanokrapa chen sompe. Oh, oni bia sompe so hwe oba de chira kwan. Dabi. Do hia no, de hia no da no e na ohwehwe. Nokwasem. Won nyina amane. Oni pa nyina den, ya mane kwampa no. To asien kate jatempo no. Ni amfa so. Ko na fa wudie pa no wo. Mama wutie me brother wutie me. Minimu how. Minimu adwendwene. Minimu de ntia wagyae asom no. De wagya sorokọ. E de bentia obi kan ho asem. Enta wagyae. De na wote na hui. Sofo no twempra. Ha, hwe ni ye. Wote aso de sofo no twempra. Hu se sofo no de wakugina jatanum jata pa no de wura nanum. Pa. Osofo wonya na no sofo twempra nti wani age. Hwe when you come master twempra enti wani age. Ai. Brother hwe ni yo. Woni dikina twempra. Woni ada twempra. Wani age. Enti ambisa sofo. Enti ofa abofo na ne da wo office wo no. Awu se begina platforms are preaching no. Enti wagas wanya atinkem so bia wo mu. Yes, unya. E says what ton kra am yourself for. Mami, brother, money na ho. Sister, money na ho. Na be bia ekon edene. Praise the Lord. Amen. Won nyina amane. Ni pa nyina amane. Won nyina yesa de emfaso ni won so. Yesa de emfaso de ben. Eni won so. Obiara ni wo a oye papa. Because am bi atwa me preach o jam FM. Me tell say me cancel. Ni asofo me ansa trasa soma girl say o me so me hwe. Girl no ban legislation no pant. Na no fu egu ne bo no na o hwe kala na o de betra manim. O hia me moa. Faster, my you ready? Do because some bia me yama. Me be a pono. Na me pamoni fi was one pia me bonde de. Aso for the chance o so many plan so mra me ho. Hwe, adentia. Edika aya papa ene ka me kan a ka wani monte. Edenti ene so timbasa. Na won so sofo ni preaching to pe kwan bia fa so aba ni abedi sika bebre e company se wonye no wonye fa me time no Nakure he onu amuani na ho
one when na ho no ma enipa do ba ko wura sumi mu a wo da oni na ne da asofo bi ni mu hyase e wo Nyankopɔn mu na so na ma brabo ho kyira bi ntino wo ya mane ton kra obiara ni ho a oyɛ papa sɛ ɔbaako po ni ho da bi o adetia e yo how bi na beto wiase praise the Lord amen can see Romans 1 ma chapter 1 verse 24 to 25 Romans 4 ngoma no etiba kunyuma ya duonu nan ko se duonu num no o se enti Onyankopɔn so gya o ma efidie e ba sento body gya we ma efidie won akoma akono mu enam se nipa akoma akono nti se wo nwu won nipadua ho fi wo mu enti na obabi nam ho no ma na ni na de be enwu ade bi ni no fu nyina gu afa no ho ko so gu no fi amra tade a ye hyede dan enne ye hyede babɔ na se wo ya wodu fu ti se pia no blaze you oba na ehia wo oba be ma no oba na ehia da wo so na ehia wo enu aka se ehia wo no fu na aka se ehwe wanim eya ro sam kase menuanam hwɛ ewiase no enyem e wo transem no ade a oba ade na ka to ho hallelujah amen edu onam wa me se blaze o ye de be omobi atade ye hye wa atade ase anase ye hyede dan ene ye hyapie part so ye hyabi sa ne ko anda weni kana mo hyedi yes anda weni ka hye eya ro sam wo ni ya hyede pie and it is stand no at office menua eso hwe ne mayi because o se de bay wo yiwe ni wo hwe de emefi eti ni wa kono na ni wo biam so wo ni padua ho fi wo ni padua ho fi wo mu eya ro sam kase efri se wo se sa Onyankopɔn no kora no gye atoro wo ase se Nyankopɔn no kora agye de bay atoro te ne nipa nka sampa ne nkyerɛ wo o se na wo sɔre som abɔde sen obaade a wo hyɛ da no abɔde sen obaade no hallelujah amen yes just say no kra no agye tronche kyerɛ ani ebu akoso there's a nuance when you turn so utimi botton so wawie o pira o diwu and so na oba tons o diwu no more prophecies ha ya dani Nyankopɔn no kra no ni agye de ben tro to bia so yosofo obia so odifo kwa de time obia so odifo hey ene de ko so wiase me nua no magire for this world is corrupt na wiase no asai ebubu na adwiri apostle Sam na otimi nkan Seekers for Truth Ministries STM na otimi nkan ye hia ewo tafadom pom kumase me number 0244 70 250 menua wo pese oba bra ne be tie Nyankopɔn asem Tuesday me trase me cancel me hwe ni pa bia Tuesday no pa 9:30 na pon 1:30 oba ye be hwe menua enye ye ncheche oil wo ho ye ka no kra asem fenchim be bia Nyankopɔn ma wo no so hu onua no kra ba ko na so ne no kra den ahwe ase hwe asem a odifa ase aka Isaiah 1 verse number 4 o kan sem bo ho come on hallelujah amen oh edira se oso person hu Nyankopɔn a ma ho kwan era me ka se eni Nyankopɔn anim ne mo bia no e se odi Nyankopɔn achi me Nyankopɔn ni wanim na so ne ni pedi Nyankopɔn anim e wa ide abrabom Isaiah 1:4 o se de oh oman ne boneyefo o se de oman ne boneyefo oman a won asudie ye duro oman ye wo asudie de ben ye duro emumuyefo asefo emumuyefo de ben asefo we ye rehosem menua wo tem na numre awu sese be no waye awu bo be no waye obo ade ya we fro sese wadwen fro bi awo sese wadwen fro ti bia la wom emo bi na daw emo bi emfa nsem bi ye de ben enchewo sa o kan sem migration chapter 6 verse number 7 Ati fongoma no eti senyiwo ye nso no wo se mo nada mo ho ti ha o man enada ho Onyankopɔn wo sina twetwe Onyankopɔn ye nada Nyankopɔn ti ni o eto bo no ma o de ade sie o sikiti na so obi anim no obi onwe no onim sa so that say amen enada ho Nyankopɔn ye nada no efri se de onipa guo no onipa die wo guo no ano na obetwa sa na tie ti bone na wo die no sa na wo wie sika da show hasep wo wie sika da show hasep ama bofo na sua me apama bofra no has baba wo wie da sha no ya pam no okunua
ɛbɛtena wo nkyɛn watete na ma bɛma ɛkɔtwa tɔtoro so ɔkɔ yɛ meka sɛm bi sɛ bɛma biaa maame yɛ bayifoɔ bɛma biaa maame yɛ bayifoɔ na ɔbaa biaa maame deɛ ɔyɛ angel ɔyɛ bɔfoɔ ɔsɛ teɛ ɛnti ɔbaa na woba aware ase na wahyɛ fie no w'ani agye atemmuo bi wɔ hɔ atemmuo bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ma deɛ wobɛdua no ɛno na ɔbɛyɛ de bɛyɛ wobɛtwa hallelujah amen meka no kwasɛm no akyerɛ wo ɔsɛ mo nada mo ho ɔsɛ mɛnada wo ho onyankopɔn no wɔnsina twetwe onyankopɔn yɛ nada no yɛ nada nyankopɔn da bio kɔ ɛfiri sɛ deɛ onipa guo no deɛ onipa da sɛ ne guo ɛno ara na obɛtwa ɛno na onipa da sɛ no bɛyɛ de bɛyɛ obɛtwa praise the Lord amen menua mene wo ɛnkɔ akyiri mede wo ahyia na woahu no sɛdeɛ teɛ ɛgye asɛm a mede gya ni 1 Corinthians chapter 7 verse number 35 1 Corinthians 7:35 mo ara mo yie die nti na meka tie ne yɛ Ghanafoɔ mo a mo yie die nti na meka nsɛm akyerɛ wo ɛnyɛ sɛ merehyɛ mo so ɛnyɛ sɛ mehyɛ biaa so na mmom ɛfɛ ɛyɛ ne mo ɛfɛ ɛyɛ ne tena a mo ne Awurade bɛtena yiyie sɛde yɛ bɛtumi kɔ heaven nti na biribia ɛnha mo na adwene biribi ntimi nso heaven akwanto nti na meka nsɛm ankyerɛ sɛ ewiase ade bɛyɛ apora amen ɛnti sakyerɛ w'adwene amen woyɛ ɔsɔfoɔ mu abomfo nua twe wo firi saa de na ɔte mu no mɛka daa ɛsiane sɛ no na ɔde ahyɛ ma no sɛ menka amen me nua wotie me memfa wo ɛnkɔ akyiri mede wo ɛsi a woyie deɛ mu nti a menhyɛ wo so ɛna menkyekyere wɔ ne mo sɛde bia me no mmienu yɛkwantuo no biribia nyɛ dɛ ɛntimi si ɛkwan amen onua mede wo si a wobɛtumi abɔ wura mu wobɛtumi afrɛ number yi na ɔfrɛ a yɛbɛfa 0244 70 3250 0244 70 3250 wobɛtumi abɔ wura mu na wobɔ wura mu a yɛbɛfa hallelujah amen nipa no bebree ɛwɔ hɔ a wɔnim amane a atɔ nipa no ɛso wɔnim ɔhaw a ɛwura nipa nim nanso onyankopɔn deɛ ɔtim hɔ 0244 70 3250 0244 70 3250 mpakyɛ ɔfrɛfoɔ yi aba so yɛmfa no hello so line no line no ho ayɛduru onua sɛ ɔfa ne sɛ ɔfrɛ ne sɛ yɛmfa no bi te sɛ ɛnyɛ hyɛ ɛnyɛ boapayɛ na bibi ɛna ɛde ɛtumi ɛkɔ so saa because line no so ayɛ busy 0244 70 3250 0244 70 3250 pass which about room hello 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 line no because we pray episode when we were in some so MTN line no say network no e high akra but no problem we said there e mu beda ho am ya bowrem me se Nyankopon ba onyera ote asem na ne ho epo hello oh bacho bowrem me hello yeah bacho mo ne so akra wodi na bi o kasa free But your family kasa free. Yo, but if you ma one so akra man why? Chechere. Okay, yet yo. If you yanti oni ye. But me see. Mrs. Sanime Brown, if you have family number, me pump a frame, why? Family number, you are free, me pump a frame, why? Good. Hello.
Hello. Hello. Hello, good evening. Good evening. Really. Okay, free. Okay, free. Tini, Pacho, meet your mania. The Pacho, you made the answer. You too much to never talk. Madame, what come on, I'm Muslim here. Zoom up with the point about Yo. Mati Minia, Mati. Obadi enka ho. Me patro me ka se Nyankopɔ adom ɔkyena, me ya sorry. Ewo adompom, me ya sorry. Ewo tafo adompom. Me number no is 0244 70 3250. Baby a wo person ni me so Nyankopɔ adom ɔkyena, me ya sorry wa adompom tafo adompom. Tafo adompom. Twimeko junction. Patro we are send the directions na out ho ama wa hu. Nti o de ofra and I said, Oba, or train yes, Maya, your bear sorry. Or they son fabra, Christo Bashio. Why? 0244 70 250. But hello? Hello? Yeah, but you never can say free. But you because free touch mine, but you dear. With the Yamin count, Nanyans and Yamia Domono. O Fanomus here, another beer, so my engineer say, with the late. Na mtie TV na to na touch me se mtie but wa mama insha na bi pa first enya nkan no no abiada na nkan pa bo mu no bi aboa yi ya amen obodi nka ho obodi nka ho mitia touch ma fo nyala hello yeah about you didn't you can say free but me ka say free Manso ekropon bacho yetio bacho and odi for also when asemoni ya kasano radin piano ibacho mo ne so akama me menua na ye so adobanya fo no ene ne da ma bia me dia atunani me asa en sanoma hamme obi onim bia obi so fat the manager, my manager, I'm no color. My manager, or make us you be a addiction of me. Minia, share and Cassam Quachi. Me number no dear, me pump a me. Why? You pump a frame. I have buying a man saying chada. Name intro challenge. I have buying a yakwan chairman saying trap. Mati, what the way? Family number, why? Me pump out the frame. Why, bro? Number ya free, ya, why? Aha, number ya. Okay, me that's me break. Hello? Oh. Numbers, number 9. How busy? Hello? Hello, good evening. Good evening, mommy. I just want to say. Obadi Adaroma, Badi Daroma, who you pronounce why? Yakupado. Pacho, you bring a much sooner best for read it. Preaching our preaching. Yankupon Shilauka, Yaman Adoman Dosso, so that went to Nina and kind of corner. And then the Panya in Sakura. I tell you, I saw a make on and can yet. I saw no to cut and quite the asama and come ever was for them. They say, we cut the quepa, a chili dipa, the dipan casano, and I ask you what the pa. Yakupon and Mawa dominant doors to be doing. Amen. I want to make engineer painting and kind of corner. And me, mammy, hear me, Pam. And me. But also, because every and one of them kind of corner. Amen. Kind of corner. Mammy, that's it. And doors to be also. Amen. Quite on dinner at the dinner room. Oh, want to make Kanya near assembly. Amen. Mamma, me that's it. But also, because every I told Mr. Cecil Chronom. Oh, Mammy. Me that's it, mommy. Mommy, that was brave. That's it. Yo. Mommy. It was it. It was it. It was it. Amen, mama. That's it, mommy. Uncle Ponchla was brave.
Yo, 0244 70 3250. 0244 70 3250. Bet my boy rim. Pacho, suffer some na motin in Kane. Seekers of the Truth Ministries. Pacho, LA. Oh, when Timmy, and now, Pacho, I know I busy pa until you know, boy, dear, and one young shedder and cat told that they be. Pacho, ubet me boy rim. Me share our Kumase Tafo Adompom. Oh, and a sorry. Yes, I remember. To the offer car, a war, call from Nassauba, Siwa Plaza. Of Siwa Plaza, also per Mozongo taxes, no far. Catch and so be so, Chimiko Janshi. Chimiko Janshi, would do also per suffer some. No, yes, sorry, remember. Obia do beba. Make us say, you are Duma, Ochna, may I sorry. Ochna, may I, 9:30. My shas last bra. Yen transi. Ube tie Nyankopon asem. Asem no tie a Nyankopon ba no hu se wewura Nyankopon fie. Ewi abebo mpa ma. De odi ba bia on fa nkosa da. Mesra bebre Yesu frawo. Ne mano a we obre no edumra oboboa ne mano. Edumra oboade no oboboa ne manyina no. Ti ne bebie ne ho so be oyira bada. Ti bebie a wo hye bia opema kodu no. Kristo hia odo. Me se asem ba Nyankopon otene a ne ho dwire no na otua na mondi akire na yen a ye pe fabima me de ene ono kwa de obedum no kra obedum no ti on masofran kan mi sofo kan bi hyem sofo so be kan bi so akire so ampa wa ji usikadi ma me mesrawo en commissioner ye de ama wa ma commissioner wo he agina da bi o akwanche na waji age akwanche no enti akoso onu ya wutie me mesrawo menu ya wo frɛ me se ensanom anya kwankyerɛ o aban emre nsanom wi emre nsanom agi Nyankopon nsa pɛ sa so no nwi ni pedua no se bi na wo tenche a on ye bisa no entu ba me bisa do ogbo wo no me bisa do ogbo wo no me bisa no se no ogbo wo so do ye odwamanfo saa ana no monsa saa da bi entu no so be bia o obesane o Mami, obesane o. Emo bi nada o. 0244 70 3250. 0244 70 3250. Me to me safro. Seekers of the Truth Ministries, STM. Ye ene ye ka say. Eno kra no edu emre na du se pemu ka asem no. Ene kata so me aso bi ani ho ebiem. Na Onyankopon ba no de no kra no onam no pa no kra o. Mika so biti asole mu a ope no kre obi so gya so etifie sanse no kre no o se bi ni wiase biem ma me da bi menya sada odifo dwane koda obodan mu no se adifo nyina sa kɔ no nko a de ase na obo ade e ka kye no wona wo hu ni sa Nyankopɔn ma wo wiase obo ade ne ma wo ho asofo nka sa wo man mu na sofo na Nyankopɔn asofo no wo bre wo ni skem fempie no kwena maka kye na no kwena ba akopɛ Nyankopɔn ma na sofo nka sa Nyankopɔn de ne ma hye wo mu no yenye skem fem ba bontene so obi be sponsor apa se be kan nsem we unya nipa unya 0244 70 3250 hello went to me so anya ya pa charge the home say line no and I yes and no make a chono so me pretty so many years so be ni person so asimo me fa ho ka hwan now so we ho sense no kra no asenti no ohun so bia sa ente sada ne mo be to na asem de a ye benya nkofo de abasisi a onua emra so sika na wo no fa de papa ne Kristo so hira e wo kwampa so ama emo bi na dawo emo bi nka nkyerɛ sɛ Nyankopɔn ni hɔ na bibia wo wie atemu da e wo hɔ emo bi na dawo nka nkyerɛ heaven ni hɔ emo bi nka nkyerɛ sɛ atemu de ni hɔ mo bi nka nkyerɛ twɔnko no ɛyɛ pepa emre o hyɛseɛ no na ɔde pepa no ɛna ɛgye akra na emre o nya do ɔhwɛ sɛ we ɛyɛ pepa nokre na ɛdin bi na wo pɛ mami yenyi ni pan so de kyerɛ kɔ etam bisa sɛ onipa no ɔte aso dem ɛyɛ ɛdeɛ na yɛ awɔte so for no de chafa sɛ heaven ni hɔ biem ento ɔde bɛ ne na ɔde kyerɛkyerɛ mo dem hɔ ade wo kwa de mente ase o
I didn't mean you. The all church and say any hobby. And you are sorry, didn't I walk sorry? And anybody no can chamo. First, no country on Cransum. Hello. Hello. Yeah, but you never can say free. That is something. Good morning. Good morning, mommy. Hey, good evening. Pacho, sorry, good evening. The Bedian, Pacho, my own swag, why? Pacho, you. Hello. Hello. Yeah. I cannot sit here. I'm a new stroke. Me dream. I will. I'm in my book. My one share. Mati, mommy. Mati, when you stroke in 20 minutes, Mammy Matonka, me, I'm a bomb payama. Why? We have a bomb payama. Me number, Shuni. Why? Hello. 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 Yes. If I told my own swag, why? Any day, we have some money on second and talk us. Aha, fe yeton kan ba cho din be ka sefri. Me pacho me di Cobra Komna usu, yeah. Me pacho. That I cannot. We need to make a service of God. Na me ba kuma mu ye se me sia soyama. Baby ame wono. Ye mani ja medical cancer sanse. Me start here now. Because 50 bags of cement blocks, and me start to report that with you. And some of me a cover here, me babu kadi kwa babu da. Mazira, you will be yeah. We are see I am medana no. Papa, we Nisemebena, I will reduce the TV station and not but you got friend on your me. Oh, one on your me, mammy. If you can't anymore, or no one say, Messiah or him, I mean, more baby, giving me on him. But Sabri couldn't not be Cambodia no more. For you, that many sons to us. Papa. Papa, Yakupon do wati, onya umu. Ya pon ye bedi nkomo. Ye ni nkomo nwure ya no pa bedi nkomo papa. Ipa cho Yakupon po o wade pa bi ma. Enu ntina wo te ne no, awura wo na wa frɛ no. Sa na Yakupon ba te. Yakupon ba no o te ne no a e wo na koma mu. Ti Yakupon ba nyira. Ti mesro jadwendwen no na odo. Tresa barista mu unayo papa unayo. Ohini mu unayo. Metimia mi fiu me yele kwa ni minchen. Mo Yakupon do. Timia achia na achia. Na me hwe mo kwa ni minchen. Papa, o de me nya kasa. Why? Ye bedi nkomo. Why papa? Nana, mo kuma nto yam. Wati. Ko betimi nka. Hello. Hello. Yeah, enteja. Match na what into the me personal number ni why? You watch no your program be ba meja. Manti papa. Meja ba. Your him pa gasa. And I'm no gasa. Papa me dashi. O de me pon me no bedi nkomo. Why eja? Your mom that. Bye bye. Hello. Yo, Pacho obetimi afresh mu. 0244 70 250 0244 70 250. Messi Yakupon ba onyira. Oba de yawe onum ne ma. Yesu say minimi nwan na mi nwan so ne mene. Na so wote mene na why de ben? Oba. Obi so ti we say ni buafuo odi atam basa. Odi atam. Yes. Enti obi no one say ya se ni pedua no. Mi ko sia blante baako. Me mani Yakupon se mo ase papa enti de maye. Oje bi betima ba na. Oh. Wano nsa graduate o. Oh. O say papa enti be amadui, be de maye. Ye obetima jemia na. Cause me to say man say awie. Mo say hwe una hu sa. Ya dwen no se meba. Na hwe de Kristo be yo.
0244 70 3250 memfa afra for me ense bi na minya mo kwan 0244 70 3250. Hello. Hello. Yes. Pastor Dean, you be a free. Also. Papa. Good evening. Good evening. The show program do it. Okay. Pastor Kasa free. South African by Uti region. Down by okay, Uti region. Yo. Pastor. It's you. Me on the same me Kasakata every day Kasakata. Every day I know what one minute dinner. You know, Mr. Bible. Mo Mate. Me number no any. So enti no me point frame me. Wait one frame no pa frame me. Why? What say? Me number na frame me. Me personal number ni. And you say you point frame me. Why? Mate. Wait man frame me no pa. Wait man frame me. E ma be how? Why? Aha. Okay. Hello. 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 Yeah, good evening, sir. Good morning, sir. Bachodin, if you can say free. Bachonanedu, make us free. Hello. Hello, Papa, it's you. Me Bachonanedu, make us free. Bremai, Bishop Kua. Nana J, my Bishop, about you, it's you no pay. Me Pacho. Zopo, many the way I will see preaching. Yo. Many the way I will see preaching. Amen. Mr. Onyankopon say on count. Amen, Papa. Amen. Amen. Papa, that's it. Ni efu 2 hours this so dem that's it pa. Amen. Amen, Papa. Bachi yo Mate. Mateja. Mate. Hello. Hello. Yeah, yo, Papa. About the account. Why? Oh, me that's it. Pastor, we for last caller now. Hello. Yeah, Pacho, ma one so akra mai why? Pacho yente one ma one so akra mai. Hello. Yeah, me Pacho, ever since menua one wa chiri pa yente one. Hello. Yeah, make us Central region, make us Okay, say free Central region. Hello. Yes, brother, it's you. One wa chiri pa. Okay, Pacho family number, me we pay frame why? Family number na yente one into area na wa frame why? Good, that's it. Yo, say there no 18 fair of phobia ebiem. Mama no more pie. Pacho, hey, Abranti, where the other for last call. Hello. Pacho, me no bon pie. Baby, a yo yan for Sato. Mammy, I was when you stroke, I won't to me a mano. Found son a true unanos mammy. Abrantia or how be a route payebi a course. Baby, a yan for Sato. Me bon piamo. Abandon day and one young capon. Jesus. Yahweh and no woodini. Messiah is shown a young Hong Kong. Amen. Papa, who feel flash here. When you must send me and Tiasia, that's our small somewhere. 2 minutes with the children and Eba. Mijina would deni utumi Yehoah. And you might want the enemy 2 minutes in Yasa. We not in foot trouble, you partner, me good nippon, Pablo Catasi for no, we always say, yeah. This is the people who don't share Yehoah only a bisawo. Babiala, I won't nip a dream, made Domisaya, the one same Philip. Amen.
Me do me ya de bia se mfo ni pedua mo nko wo Jesus Christ de mo. Amen. De e wona mlo biala de stroke ti paye sisia de diabetes ya de so biala. Me twam wo Jesus Christ de mo. Na me kasa se mpie kwa. Amen. And nine juma. Amen. And tinya juma. Amen. And nine shall say juma. Amen. And tinya juma. Amen. And Jawasa much and say, yet send you upon what kind of that? What kind of that? And then make a good pedria bialem. Send you pedria I am enya hodre. Amen. Pedria hodo enya hodre. Amen. And much be adan. And nane what say Jesus Christ in the name of Amen. Yehovah who demu that make us papa. Amen. Open ye. But me say when we nyamusu daddy. Emla me frewo. Inshran counting. Sawaye na wasa ewo Christ Yesu din mo. Amen. Amen. Only ampacho Seekers of the Truth Ministries and our TNK STM. Ye watafo adompom. Se wo free mampon na mampon tie na eba si wo Kodua Junction. Kodua Junction. O se o ko Mozongo. Ntu fa Mozongo taxi na ka che ne se mesi o Twimeko Junction. Twimeko se wo Twimeko Twimeko Junction. Odu besi wo. Usi pe oso pe sofo same. And as a sofuna oya sorry memenda no. Obechro ye sha se 9:30. E pa chew. U free adweso na eba. Ofolukom na eba. Wo de fa call from car. Call from car. Nesi opreza. Usi opreza hotel usi pe Mozongo taxis na ewo ho. Ubi sasa okọ Mozongo ye bechro. Fa taxi ni bi. E ka so we so Twimeko Junction. Usi pe upe sofo same. Do ya so memenda abofra kra do beba. Osi wa o enante akra bi no aba. Shas 9:30. Beti asem ni bi. Ye wi e bom paye. Na hwede Yakobon otimi ye. Oye nwanwa ma ne bro soro do. Bla ne betie bi ma me awotie mi. Betie bi sister. Bla ne beji bi. Why? Asem na cheche. Ose de ma akwa. Emfa ma akwa. Bla ne beji. Be sraw bebre. O mfele forms ansa na wahumi. Na won to card ansa na wahumi. Da bi me srawa. Bla ne beji. Na ode makwa emra so a Kristo ofraw ye de e na aba no e no kre pefe e na woni ska untu wura so fie menua arahosem wo ho offense wo yoba na ho offense a wo ye den so for be fa wo ni ne ekoso asori fie ti se wakọ how bi mu a e na wo de ho a ene a me to me nsa efraw ipa cho memre no ayebe oba de nka ho mabai.